yiyete maya futupa maya nimra ya uswe kayasam enasu yiyete ape maya futupa maya nimra ya usu onyame akwa kwasi ewie dadi nyame shira wo osam pakani akwasi ewie nyame akwa nyame shira wo Yo latini donim die yo tenya me asem no ya boa Ensen bi ayin tachero sem nu wada na di amane nkoa Ento nyame akwa kwesi ewie dadi ka sem fa no chire ye ni ho eneso kaya sem afeyi yenteye na ma ya futupa na ye ni mira ye so kaya sem yente o ma ya futupa ma ye ni mira ye so Asam pakani akwasi ewie dadi nyame shira wo Mesikaya sam yiyete maya futupa maya nimra ya uswe kaya sam enasu yiyete ape maya futupa maya nimra ya usu Mesikaya sam yiyete maya futupa maya nimra ya uswe kaya sam enasu yiyete ape maya futupa maya nimra ya usu Mesikaya sam Yiyete maya futupa maya nimra ya uswe kayasam enasu yiyete ape maya futupa maya nimra ya usu Amen. Amen. Leader Yesu ase anopai 89.5. Me pasa baby awo anam message ni a message mama pen bat yi wasum na de me de second itum Amen. Amen. The second power na atum. That's right. Me pasa obi atie me kakra. Yo. First man awada odi kan ye betwani. Oi. First man odi kan ye betwani. Noah. Fa Trabe. Noah Trabe. Oye bobetro according to Genesis. Genesis. Oye bobetro ana ono munsa what you say kenkai di kankai ho Genesis Genesis chapter 9 verse 18 deba osi no wase for petia asase so yan kenkai na no ma wo free adaka ni mu free ade ni simni Ham ne Yafet ene Yafet na Ham ni Canaan eja yenu ni Noah emma baasa no yan kenkai omu na ni pa free petia asase so yes na Noah free ase yokua oye kua na oye bobetro na onom ensanu bi edase na obroi na odane ntuma damu ane hoda ho naked na Canaan eja Ham ko hunu na eja dejam na ko ka kire ni nuanum baanu wo di ho na sim ne Yafet ba ntoma ni mu na won baanu di entoma gu wo matiri so na matirichi de ko kata won eja deja so na odane wonani kire akiri na wo hunu wona eja adejam no wa ani so tete no medase no wa ni so tete no no de no me na ba yes obro me ba ka sema kire ho obi anyi na sum na enkoma ye bedie no ontie bi ntina me se me de se kan itum Amen. Amen. Noah abodi amfiti ase nyina no Noah ena di ka ye bobetro akwati so bi dua me sorry ase ana me mfa ne enya example ana ye kan bobe a ebi ni ha bobe ne ye something like grapes. Yes. Grapes sorry ase ana ote ye awo ye ma ni buru ye eburu what you say nti eburu ye na akwati say omo tete nsafu a no me de siwa anaka so no de oye no eburu na se bia ono ansa na bi eburu onsa dokono se da wa cha na buru hwe wo no ma da woda da wa cha na buru that's a develop alcohol that's it nti wono mo a etime bo wodi etime bo so dia se no kwasempa nti Noah de no eburi ya se bi okono ansa obi entie niye amen te onum bobet wen fansa onum bi fa onum ya de na eburo no onum ana buro no no die
the pasa me kan nsɛm bi de kyerɛ wo Noah ayɛ nipa odi kan a ɔnom nsa anaasɛ ɔyɛ bobeturo na Noah ɛbɛyɛ nipa nso nipa sampaka ne ɔtɔ so nwɔtwe ɔbɛnya awurade anim adom deɛ nti a kane no obi teme som nyame ɔkyerɛ no ayɛ bɔne nyinaa ne sɛ na God spirit ɛne nipa ntena daa ɔde aseɛ na ne nipa ntena daa nti sɛ nyame bɔfo anaa nyame honhom si nipa bi so na ɔde ne yɛ deɛ ɔyɛ wie a na ɔkɔ na nipa no asa abɛyɛ ordinary person te sɛ akɔm asi wɔ bi so na ɔde no ayɛ adwuma bɔn sɛ na akɔm no te kɔ ɛte kɔ wie a na afɔ ɔbɛyɛ ordinary person saa na na tete no ɛteɛ nti Noah awe nsa aboroyi na ɔwe nsa no akyi no deɛ pia mo baayɛ ni ti asɛm ne yɛ o ɔyɛ noble man responsible man ɔyɛ father gyeme so amen bare nsa boro nti wɔmfra ntoma wɔnhyɛ ataadeɛ na dagya daa so nsa boro nti ama ne nana ɛkɔhunu na dagya so anaa ne ba ne baba ɔte aseɛ ɛkɔhunu na dagya so sɛ ne bo sɛ ne nana o ɛm sɛ ne ba ne ba kɔhunu na dagya so nti ɔsɔreyɛ no ɔde ayɛ na menka no saa meda se wɔn sɛ deɛ siti ɔsɔreyɛ no deɛ ɔde firi nnam pieyɛ ɛyɛ cash ɛnyɛ bless meka nsɛm ba wɔte aseɛ fine ansa hɔ yi me ne ɔde ba bɛkyɛ ne abubum ne akyikyɛm ne obi anya bi wogye me so a mepɛ amen yɛnti asɛm no ye number 2 mama mfa obi te sɛ Samson anya second anaasɛ no anya Samson koraa mama mfa wɔde sɛ Lot wɔde aseɛ obi a wɔkyerɛ Sodom and Gomorrah ama soro abɔfoɔ abɛtena wo fie ɛne wadi nkɔmmɔ ayi wɔ firi mu wɔtete ne ma nyamhyirom baabi a ɔkɔ pieeɛ no obi agye ayɛ o baabi a ɔkɔ pieeɛ no yɛkyerɛ na ɔkɔɛ no na barima bi ani hɔ ne mama no ma wɔn papa nsa nom wɔde aseɛ ne mama no adwene bi ba wɔn tirim sɛ no sɛ yɛka hyia papa ne yɛ na ɔmpene yɛnso yɛ anyinyini wɔde aseɛ yɛnso yɛ anyinyini sɛ me ni kura ma ɔbɛyɛ 35 wɔnso ni kura wɔ ɔbɛyɛ sɛ 30 yɛ anyinyini deɛ papa yɛ ankyɛ ɔbɛwu yɛnhwɛ yɛ a bɛma bɛɛ na ɔne yɛ ɔbɛwoɔ saa na te adeɛ a yɛmfa nyansa ne yɛmɛyɛ papa nsa nom wɔde aseɛ ɔmo ma ɔmo papa nsa nom ama boro papa no ma nkwadaa no repu ɔmo papa nkwadaa no ɔmo repu ɔmo papa nso sɛ nkansa ne nka ho a sɛ wɔte ba sɛ gyina sɛ obi antia ne ye nsa no ɛhɔ nso yɛ Genesis a ti asɛm ne ye Genesis chapter 1931 na daagye na wotwe ɔkɔ wɔte aseɛ ɔmo ne ɔmo papa die jo sɛ wabi akan hɔ no ma me Genesis chapter 19 verse 31 ɔsena baka ne ka kyerɛ kuma ne sɛ yɛgya anyini barima bia ne asase so a ɔbaba yɛ hɔ sɛde asase sofoɔ nyinaa ma ne yɛteɛ no bra na yɛma yɛgya nsanom ne yɛne ne nkɔda wɔse bra ma yɛma yɛgya nsanom na sɛ pani no na de baayɛ o ɛna kuma ne sɛ waka ne yie ɛne yɛbɛwerɛ pu paapa ne bra na yɛma yɛgya nsanom ne yɛne ne nkɔda ne yɛnya yɛgya nkyɛn ho ma so ɔde aseɛ enti ɔmo fa adwene ayere papa ne ma ne nsa noman obi a ɔnum bi da o afei aburo no to the point sɛ nkwadaa no awerɛpu papa no wei ne ne daeɛ na wei nso kɔ ne ne daeɛ ɛna ɔmienu nyina nso nyenyem yɛ mepɛ sɛ obia ntia bi deɛ nsa ade ba yɛ ɛnɛ Ghana ha no
oko bonse dia obi say who say madwuma nti na me say na me de sika etum ebi kawa akaw Yes. amen What you say papa fine ma me nkoma nim bio yo ma me mfa ha no ti asem ni obi ti say Samson according to Judges Samson obofo ne ka tell Manoa say oyire nyam a amani nka boba de biara na kwala no nso mo no mbobesa akwani ba hutua ni firi ne nayam. That's right. So they are saying obaya hutua ni firi se onyankopon nipa odi ne ba ya adwuma yenti asem ni yo obi a yayi ni se oya hutua ni bia no say nipa ne ya nipa special to God. Pa Nipa special to what? God. Obi antie die Samson maame di so but the son say Samson said you know situenti na maame ne papa ni nyina suro no obi ankara sam akwara ya ba wono a suro abafo be gina oni akasa akwara no ade ai o be kana sem o dia se akwara ya ba wono a ye soja ama suro abafo be hura gina janum akoro na ma kana sam da men kana sem into obi asuro the Samson ada ne fa hodi asha ne nsam afradi a 10 minutes na Samson to me bro tetehwe busa what you say Delilah ada no man in some boy ama Samson boy mo de dan won sraso na ne ba no atwitwa ne trinwi Sika FM 89.5 oh say oh the answer na try de wo kofia ebi a wo gentleman ebi a wo doctor ebi a wo lawyer ebi a wo judge ebi a wo ohene amara na wo no nsa no ko ho photo awutwa na wo de nsanso ayo hwemiro mu na sa hwe ni mienu awi abobrukutu abaso ani adonko ni atadwudwinja wan ani koyo nso owi abo ma baso ne kakai nom what you say ibieja ne ba kan sama trawo nwanwa se Ghana fo wi sha ansa ya dia Ghana fo wie ti no mo ye no enti atubi din bieja ya tubi din kakai ya tubi di adonko ya tubi di odi se brukutu kwa what you say ya tubi prakasa draje yes alomo what you say kaduro nyina ye bi me pese o tiefo wo tie mi tie ni ye na ansa ni nyina ye mi hu na dia ba se kakai no misha ya kasa kakai da chu na di mirika ya kasa kakai da chu na di mirika sai Sika FM ya tudin kakai ye je kakai gu yeyam ensuro bi yo what you say nti wo dia nya da jema me na me ba me bobo nsam so wo je me so amepa amen ya radio Bible mu ho ansam ha ma men fam ya man to fam na men ka sa ntro obi ti sa Solomon Solomon wa hini nyansafo wa hini wasi dan ama nyankopon Solomon what you say what to me the whole world e bin si bio na bin so nsi bio wa hini wa bu nkotodwe abom paye ama Jeffrey so atiasi fam ama nyankopon bo so ni asase anya bofo ya mi na ba gina ne nche Solomon bisa me de ope na me nyama ya asofo ya wa hai asofo wa ga na ni wi asi obi ni oba tu ya ka tem se nyama de sabba to no so obo pa ya ne nyama be gina ne nche no den sa to me so no se kwakudukum bisa de ope na me nyama Sika FM 89.5 what did I mention last obiani ho de no obi ni mo ka se odane krama na Yesu awoboa ene nanum no wa etoda bia ho ojoki se de be nipa ba se nya no kure mo obi ante kini serious nya no kure nyame difo bia no wa wadane aboada nya no kure ti asam ni ho me ka sam na atramo what you say fine I asamo Solomon rin sa ma foi na ma me homete
homete ohina obedi akonwa ne maame na tunifo kromane nyina obi antimi ntunifo ene Solomon masa wa asema me ka kire na pai asemum we abranch a emfansa nje oni padua kra we abranch a me chon yo ma me ansa enan to ho fere ho e sai ni padua de adi kan e ansa we odi ase ansa sai ti ase papa asema ya ka wasan ka ti ase no ansa ba mu aya twitan Sika FM nsa o 5 ono kro ansa no krepa ansa sai ni monyam seniema ansa ma nipa dibra ban odi ase ansa tibi yu free nipam ansa we etibi yu free nipam ansa kum nipa ntem oh no kwasem me pasa me kasem we kire wo ansa we me kansa me kan ya alcohol wom that's right that's ansa coke ani fanta ni nyina nye one enom ni nyina ya sugar say one enom odi ase ni nyina ya sugar ani ya kan say kala ani flavors kala munti asem ni papa flavors and kala no me dey ana sugar enti ota wi a woni ba tire no anya yare is in some san kasanye asa me pasa wa wo tia me na no listen good me ka sama ho ba ka se so for wi ata me de koso na na wo ka no de koso na no adai o sha o ba ka se so for wi ata me what you say anyo otan ana me ta but I want to tell you the truth adai me ka no kore anama pai baby a wujina baby a wote klase na de amebu boso me se ansa prepare ni monyam epepa jema so amen ansa you free position correct ansa kum nipa what you say ti asem ni ye me pesa obi a wotie me no tie ni ye ansa timi mo obi bodam ansa what anoma tieni ye enti adia ba ko me pese atiafo ntieni Solomon wensan wa kodum pampanso a na ma me su awia sei cha sabri sani o ma me ensan na me kan no de to so me ori adwamamo ansa ani adwaman nanam yo wensa bia oba wa wensan ye fa no rough oba wa wensan no ye bone gara nina mama na timi man ensan no ne nada hali aso ansa we amani pa ni huni Sika FM ti asam ni 5 ansa ya dum guasede o farifo anim no yu ba ma na wo jonso me person ne me kama wote se o man biara ansa do so o man no o man ni nya me dia bio me person ne no me nya daje de ma daje pa tie ni ye ya na ya ka ana obi ya na djuma na so se ya djuma bone ana wo ya no aya djuma bone obi wo atwa ba ko to obi di ya wotro wa ntoro emeho ya se me ni ye me ma ho ye fe Solomon jo yanko Proverbs me no ba be din komo anya na me try ko Proverbs chapter 20 verse 1 Proverbs chapter 20 verse 1 verse 1 ani sadwiam obi ante Solomon amame ne homete o ba be tunfo o se potwa ani sadwiam o se ai me ba da ni potwa ni what you say sadwiam you can potwa impotwa ya from be in excess obi a wane na yere atress ya didi na aduane no wani na akofa ma atwa ne ho ahia na wote club potwa na wo wen sawe nam potwa adidi bone Jori ase anu ne afo ne mpotwa didie odidi te so proko potwa didi Jori ase wo se potwa ne sadwam kenkai o se say feudifo Solomon ma minu no o Solomon sana fe o hinu mu yatimi dire dom no ojoku na ne ma boy ensem ti agoro sa
What you say? Was international customer na from value? Say you feel different. Was say Solomon Fodini. And Sadin ye to Copeni. Na and Sadini and Tokapeni. Obiara to muntintan ni munyansa. All said was Yakano and say you found for a Sadini Tokapeni. You to muntin. Na so to muntintan Ni munyansa. So ya say I found Jimmy Bashawa Jimmy Papa. Oba Kwasia. Papa. Oba Tintinto. Oba ni pa wonfra. Oba ni pa ya no wonfa adwene. Kra. Lost to one yam. Tiasabini was in Saya Fodini. Na Asadene I talk a penny. Yellow to muntintan ni Yellow to muntintan or Nimunyansa. munyansa. Tiasabini. What's the means? Go to Asokakra. Oso be to muntintan ni munyansa. Nimunyansa. Wa yu ti se jatamu bom. What you say? What you at the same tabu bomu. Do we yin abufuo no ye ne kra bone. What you say? So a real sana. No you say who na free ho. Ampo. And camera on Sano, no, not bad, no be a slow. Be a back. What can say, no, or be a which channel? A blue womb. What I say, but in some people, you know, Who be any hope you? What can say not to say that table bomb? I say, so can say value. What I say, the person, what you for what you mean, 10 years. Amen. Amen. Tell a to be home. What can you say about so big in a hoodie? Go. Be a Proverbs 23. Proverbs 23. Come in here. But what I am fan free. Yo. 23. Verse 19. Proverbs 23 verse 19. 19. Meba. Obiantio. Solomon mamia futu ono no. Wase meba. Wo de tie ne hunu nyansa. Tia me. Na hunu nyansa. Na tene wakoma kɔ ɔkwan no so. Tene wakoma eko nyame kwa so. Mfra sadwamfo. Hweye. Jeme say amen. Amen. Mfra sadwamfo. Wana wasɛe wɔn honam no. Wana wawe nsa. Ama wɔn redie wɔn nipadua asɛe. Ɛno kura nso so. Sɛ wohyia kɔrensani a. Wohyia kɔrensani a. Ɔhome a ɛkɔhɔ wom. No kwasɛm. What you say? Wo wura ne dem a wɔde tam wɔde siesie hɔ. Asɛmpa o. Kɔrensani ɔmpɛ dwareɛ. Nsa. Ne sekura ntwitwiri. Twitwiri. What you say? Korɛ. Peter ni bi a na ɔtena deɛ ɔm kurom. Ɛnsante ayi nadi. Nsa o. Person ni bi no ɔyɛ adwuma wɔ Kumasi Central. Nantes. Na na kɔsi adwuma tai. Nantes. Wɔyɛ nsa saa ne ɛtete no members nyina. Wɔyɛ nsa wi. What you say? And so that I'm dry gin. Je. Te atobiri bi na me shop prosifo ni bi. O je bari aso no gyina wa. Na no nyina ya akɔhɔ. And so police mra and trust we nsa. What you say? There was soldier for me ho a. Omo we nsa. 1.5. O ka ka me shine. Me pɛ me dia me pa na me ye. Masa ma me nka no kora nkyerɛ wo. Wahiri nyansafoɔ bi anom nsa. Wahiri ɔde nsa hyɛ ne ho no wagyimi. Ɔsamra na ɔno ankasa buso. Bebuso. Asampa na meka kyerɛ wo no. Tienie, ɔsɛ mfra sadwam. Onsa kane no. Sɛ ɔbaatan bi atete ne ba. Sɛ ne ba ne pia bɔnte kɔfa damfoɔ ba. Ɔhwɛ abɔfra no. Na ɔka kyerɛ sɛ kwaku badu. Ɛna deɛ yɛ akyere na ade ho abɔ no. Ale ma ade. Afɛ ne ma wusu wabra wasɛ yɛ. Oh, be ka kyerɛ wo. Ya akyere kɔre nsɛm yɛ ɔte kurom ya. Obi ampɛ na asɛm. Ana afɛ deɛ ɔne na akɔba. Ampani apɛ sɛ ma me na mmɔ bosoɔ. Hwɛ. Be sa akora na ma no. Wɔde asɛ. Bɛsɛe ne ba. Ɛbɛ wi akyere ne kwaku badu nso yɛ kɔre nsɛm. Sɛe ne ba no. Wɔde asɛ. Ɛwɔ hɔ paa. And some students bebree antwa. Kɔsɛ brado a ɔmo sua deɛ no. Na ɔno nso aboro no wada. Ɔmo kure o. So that's it. Ama universities, and the Papa Brasai, and much what you say, you can say, high schools, and the Papa Brasai, and police war, I say, the Brasai, Breed and such woman nipadua. Be because I know my son, on to be intentional ban and sana ban energy. Yes. And a man who did you see idea. I would decide. Be breed. Obianuma addicted. Oh, no correct. What catch one? Otimentas akobia afuna obi wu anomanye ɔwe nsama ne busu ade akyere no awu ade akyere no awu ɔde asɛ sɛ Kumasi asikafoɔ no
bebre do mani achese ansa ene nipa nom enti wo ma to nuro atese yan kan say time haba ese wo tane no so abaye nsa so ya sia e be te say yan fan say angel cream angel hebaka what ya say angel cream no oye ama nipa rashes se so no so say angel cream na kofam je so no so tane adonko so de ba obi ba nom no abodam no asay but you no amu so de wonum bio ade hu no what ya say the real so ya so dan ano na ma bufu no o ko ka o so di matem nanti wa nyame abodi a obo ni se ne seso matress adwere se nipa ele bisame kai definitely ever from me so for we are and preaching tia been preaching tia why the tia nyankopɔ asɛm and I'm shemeka I'm not against you be my demon say make say tia bone so yes ya e say me shema mu aba no o mu ni da tia o ama mu aba no akrantifo ne sikafo ne hyew dafo yi bi asa bito lesbian na yi bi asa man bi ana wa ma yan sanso fa bi ana ya sha wo mu na so ma cha fa o omo se o ma what ya say so bonu mira ba sa non so na fa na du macro junction ho macro junction ho wo ma bi ton sa ho odotobri wa to de sidan o de shabro san ball live band wo hon what ya say un connect enya seka na achi sa no unko huna kokora wo amanti a wo 30 years 28 16 omo wi what ya say omo wi san sa no mo yam nyina aye kuro ene odotobri anim ho omo wi nsa sa yi ani ma akoso no wo do brama kuro mo a omo timi wi nsa sa na traffic jam kono nom kwa no ho ta shemini e so ya Ghana ya say yo e wi asi kwawe ya obi so fi akotra Germany odi nsa no yazuo otema nom na wura free station of fruit train na ya direct kam o se na mada na mado mi sorry pa na da na mada ensa da yes ya do so say wo say verse 19 na meba wo de tie ne hunu nyansa o so de tie makọ okwan no so Solomon ma ne no tie makọ okwan no so mfra sa de ko wo se meba wo de tie me ne hunu nyansa tene wakoma na wakoma nso tene ko nyame kwa so mfra sa de me Solomon amfra sa diamfo wana wasai won honam ni wana wa wenhye ama won honam osai teni akenkai na osadwam ni ohwini bedi hia o se do se ka no na ze mu nyina mo ye sadwam ene obi oye kohwini mo ye pe sadwam no obi oha dia bai kohwini ya ka kohwini a do ye djuma ma loto oye kohwini do ye djuma ma my bet oye kohwini do ye djuma ma rafo oye akohwie nipa ya ka kohwini a do onye sika kotre biaba ewi nam subampa bi ani subampa ni oko tutu la what ya say onye sika wa target gabu o tutu la ho loko ta semni I come here every 3 days o change ma ho cause onye yi 3 city 30 cities a obenu oba wo ya posh so ya say enti ya ka koshini a ebinu no koshini ofi anu okori krom ofi commercial ada obenya 2 million 3 million 4 million no okori krom okwa one ma 3 na okoda bom ekohwini odokwa se mo so ya say o se sadwam ani koshini abedi ya why your Bible why your Bible yes ta semini na dia ba ko ya na me wura ho ne se wo rensa na so toto no obewu a na busuafo aba fa na de na akoto asori fi sa na ekro na busuafo aba fa no de na akoto asori fi mena worry any day enti na me se me ma so da mo ho me nyi yare ni nto oba ba bia oba da koji ya wo word oh me ma so da mo word ni wo mamo nto malo so ya se opsoma anso oba soma pa no se de wo kana onuti o soma me akoto abre no wasu fi ase mo onko mamponte what ya se asampara ni ka ti o mo pa se ko winsani basrawa oba ya bo
so odana ni me hwade aba obusa area ho unimpa bobi atonsa akonti so wi ni abasaw unimpa busa area ho bobi atonsa azana abetrase ansana abetrase okosobi nti so ma na duane a wato di osmeba me ji ade wa ha aba unim ho so me hwade wa ha owo pra ya no okosobi awi omra na mfifire te no wajase me pese obi atiam yo wasi tie waja ono wo ona wo ona so babrewa na so ma me babrewa emuna nim tia ono ono krene nton onsa ko insani te maburu di ne ma me atem oh o te maburu papa ne papa ni so so nan kan sani mu a fele won wajase obi te maburu wona se so ansan pe wo yiri dofo wo te me na kompipa pipa ta sabri ansa sani pantias yo ansa na ni pajija ansa na ni pasai ta sabri die wa wo yansa se ni panom wa modam na jinsika na fateto ma na manko university wa ja se die wa wo yansa se afoforo nom ni yansan ta sabri me paso badi ma wutie me na no I'm so serious already I was there so for we until influence advert me the men fa ho radio ni wura no me huzu anum bida ente me ka me dik na anum kra me ka ya baba ba ni sakrachi e ma habio sa wo pena asem o hwe ma ne no me san sei o ya sia fe ta se me ni no kra die no ano no me pose obadum na bia no tie me na no pai mentao do kanshi wose tɔdo kra ne ntɔntɔ atene nyansa ne hunu mu ani hunu mo so ɔrese no tini nya jabedie go wo nya ni je abrantie si so na wi nim nsanom nim e ma asem nim na abrantie no tukwan na obefia ni papa huna na ni age wacha se o se la wa tu woni wa sema ni monyam woni wa sema ni monyam ya kire wai ya kire braba ho bra na tia no o brother ba o se ya kire so wa bua ma ne se ankara no ya to fam ne takra ma dry enti so odi ade bi aye dokodoko to so baba fe asebo jasem be kadri bi ache be 15 to 20 years muni me call baby na come dem ana me wura baby se me kodidi ache o na me nware kora fine na me call na me ka enka no hwe no emu ko wom na me ka tell ma me say madam aduane wadi am ntimi ni na say na mpa moko na me say moko no too much moko na ya too much no na akwa bi nso twi moko foforo moko hwam ya no on the wasaba buru 8 en wo twie ne bi sa ma sa de be do so me di bedidi am se moko ya we was enye kra on te hwe adanum our shock mani nam kopa kokwa ya toto me nam krom oba kono moko na ya wo bi him ho no ne takra ma na sei what ya say me se so de oba so me huna koto patese na to na ntwe brabo what ya say na kwa glass no for na ntwe brabo no to glass no na hwa patese ni go ho na kata so na set watch amen 15 minutes koko bi na bu brabo ni bi na hwe ebene me say obia this experiment that's right ebene enti egu yam no atamu kam uyam yoma nyina ba hye atamu kam uyam yoma nyina ba hye that time na burukutu wagene sika so what okoje enye what ya say oba na wa ba tie ko na ne so no a obubulu tot no no so se na bro san ko tasemini sofo na asemi enye nsade ya ne yanom blend watermelon what you say fabroba ka ho na fa nka ka ho uwi anom
gyeme so amen sɛ drink na wopɛ deɛ a nom no bi mepɛ so abadwe ma a wotie me no tie ne yie onyinkyerɛ ne nkwa ɛwɔ awurade nsɛm ɛwɔ awurade nsɛm asoɔden nipa bi abɛyera tie ne yie ada na woyɛ nipa na wopɛ sɛ wobɔ nipa dua da paa wankasa wotwetwe owuo ama ahosoɔ amen solomon sisai wɔse ma wagya no na ani nye ma wagya ɛno na ani nye na deɛ ɔwo no ni ahurisie na deɛ ɔwo no ɔni ahurisie meba fa wakoma ma me fa wakoma ɛma me ne ma wonim sɛ ɔtu solomon fo no nya ne solomon nso yia no ɔma agyae na nsɛm a nam timi nom ayi ɔfrɛ sɛ ɔfa yɛ atɔme wa wo nua bɛɛ ma ɔfa yɛ atɔme sɛ yɛkɔ nsa no ama mema nom 1 glass no ɔnom 6 wote aseɛ na nsɛm a nam nim nom antia nwanwa ɛno nti woka sɛ sadwam ɛde ntomago bɛfira me ne adeade wɔhene mu a ɛbɛyɛ na sadwam de ntomago afira me wate aseɛ nti ne ma me hunu sɛ asafo twi a wɔto no nyina na kɔma ni hɔ wɔnya bi yɛ reference wate aseɛ ɛnɛ asɔfoɔ koraa ɛde guinness ɛne bia goda mosquetara apalatif wate aseɛ ebi di sɛ panache wode aseɛ ɔmode ahyehyɛ ɔmo fridge mu ɔmode gye ɔmani ɛna gospel artist ɛbɛwɛ nsa wode aseɛ ɔwɛ nsa a wotumi so ɔboro ɔwɛ nsa wotorofo a ɔso woyɛ me adɛnti na wobɛkasa adɛnti na wokasa no wabɔ me din sɛ saa mmara no abɛda hɔ na medeɛ memfa ho bibɔ bi a mensuro deɛ bɛka sɛ ɔde mbɛkɔ kɔɔto me ma because wobɛto saa din no na afae wobɛto saa din no ana woyɛ deɛ bɛn ɛnyɛ wo ne the only person a yɛfrɛ saa ne yɛfrɛ saa koraa maka because ɛyɛ wo suban wogya yɛyɛ wode aseɛ so far as sɛ wagye lances tɔ nsa no saa na menso wagye lances de prikyi nti aban no agye ma asɛm a mebɛka no ɔgana ha na yɛdeɛ bɛn atom na ɔright asɛm ne yɛ mehwɛ ne ɔma ɛkɔ so a ho na mekra awerɛ ho mehwɛ na mekra awerɛ ho nsa wiɛ jo ɛhɔ nsi dabi ɔse meba fa wakoma ma me na ma akwan nso wani na odwamanfoɔ yɛ amena donko ɔse odwamanfoɔ ɔyɛ amena donko ɔba hɔ yɛ bura hiahia ɔte aseɛ ɔba hɔ ɔyɛ bura hiahia ɔtɛ sɛ kwamukafoɔ wɔnhwɛ yi a ɛnsɛbɛ mu ɔkɔfoɔ odwamanfoɔ wobɛkɔ akɔfoɔ ɔba hɔ amen wobɛkɔ akɔfoɔ bayifoɔ wobɛtumi waboro na ɔkɔfoɔ ɔba akorɔmfoɔ wode aseɛ wode ne ba wo da mu a ɔtawa de da wie a na wabiabia pum na kuru so na wura mu wɔne bɛteɛ ne wagya padeɛ nyinaa yɛde kɔ hɔ na akɔbu sa no wode aseɛ hɔ paa na wokɔbu sa no ti asɛm ne yi ɛnɛ nsa yɛwe nsa yɛfrɛ nsa bi gyaa chankis wode aseɛ nsɛm te sɛ ɔde sɛ snaps ahemfo nyinaa we ahemfo nyinaa we o ɛna woyɛ kristoni na akɔyɛ ɔyere ho ade a ɔmsɛ yɛgye nsa menya me wote aseɛ mede ɛnyɛ me masɔre ba deɛ woboa ɛnea saa pɛ snap no deɛ a wonya bi nom woyɛ sae sɛfo mo naa ne sika meda ne sika a matɔ ma wo mama wo sika sɛ kɔtɔ mentɔ menyɛ ɛno nti wofa aba ne mame ɛfa bɛkɔ akɔpo ɔba ne papa nyɛ nsa wode aseɛ sika a yɛde ma wo w'ani ansɔ gye sɛ nsa memfa ma wo so wode aseɛ mepɛ sɛ ɔbadwe matie me yɛɛne ɛyɛ amammerɛ ɛyɛ de ammerɛ pensa na awie ɛyɛ de amammerɛ mepɛ sɛ obi a wotie me ne tie me yie Solomon yiyi ano o kasa de ɔyɛ nkɔ 29 wɔsɛ hwan na wɔama ne yam ɔbɛkasa bi hwan
na tears asisua da bia wo maniem hwan no wa rehuom hwan da bia na wira ho hwan no won tokwa ni abobodi hwan ntokwa hunu antokwa mfa ne ho oje ko hwan no wa prepare hunu ni ani hwan da bia na ne hu awai kunya twafo and some way twafo by force obi teme bro no de ntire ko bodam ana kwa we anu oche abusakuru we ai teacher say kum no oh my goodness teacher ni madie sa so ni madie o mi na o msifie aya namfo o shan shan mu no university yes o de ase o ko university no na ko rinsani o ko hia ho bebre namfo se temo nyonko na mche osuba me ko se we mjira we be fadamfo bi no ofre agora ai agora jamase agora ayi fotofone kromo mene nyina na to damo akotia ka kwa na kira mensa no ta semri bibi ya kwa no age na kura no se woni a twasoma me na se dia na me twasoma wo waje won sa se twasoma wo yare na like ni say me na me kura musika ana no di machi so on se dia titia ko ma no me anko ma me no bi ko ma me no bi ta semri me ko me ma me mo enuanum kurom kotnase na makonta bi ama me nsafuo nom me wura mfida efu ona ne kache ne se wo me that time to na me nkwa sori o me da ma nam se wo ummo brada gugu kokume ntunkuma wase afra ntunkum numbi da we da we amo anu asakura ne ma no asade aba me nso me dem no kan na ade esa born se mot anya gro me no kura ne ba buru tre afa me tuwa na wiase ye biche ye die bele mai te mira ma ni so tete me no na duane amadi nyina mafia go te me ho to me na oba na me so wo hwe me ye o mo brada ni ka tro na ba wu nkwase wuo la sefo so ba bra ni ama me nsa no no ya dia me na haw afa no ha manim efu ama nsu kromo bi obesina ensa ba ta na ni nkwase ori o and some young boys the brasase the bre nkramofo nkwada ori wasase wi wasase kalim wayase the pasamo pai ana pai se we na America say uko Roma obi edi krat kota ansa no ko sa ko di komini wagusu woko nyina no so ordinary kai kwa sori na urade hu no jesu obro what you say make only some potassium air gas only so to the soldier it is crazy ututugu just na permanent so manade potassium ututugu just so o de machine assembly american o so be boa ye bi so crop ano na bubu mabaguso na fa petesi guso na pamanti stom na rade obati anu wom ananso sese anwegu anwe ana ba mu ohunu simple wo sanwegu ha no hwa petesi agum no pamanti sesum sa na asene me what I say wali bagu yamu o ma ya tonu de ya dia pesika o tasabdi obesian yeso I don't call that no silan crucial. Have a long cruiser now so sabi ojon so was sao tasabdi was sao brabo was sao dachi bibi ni wa betimi ama won so beto lan cruiser ni bida you need to sit down don't destroy your future and find sense ho na nya tasabdi do yanko wase hwan no wa manim na hwan no wa rehuom na hwan no won tokwakoni abobodiem wona na hwan na owa prepare hunu ne ani abre wona wo kere nsa wona wo keka infransa hwe wona wo ke afransa ahwe gini kakra bia kakra doka kakra ensafo kakra what you say apalatif kakra goda kakra so what you say no dia wono afransa we nyina benom what dia wono so dia say let me try I say yes
baba no obu onom sa ba ko ka bom what you say was one wa keke afransa ehwe ehwe se ebre ko enhwe se ye di nua hiri ahye ese friend bitters amen enhwe se ebre ko na ani twa ebi dia white because akaka duro no de what you say ebi so de brown what you say MPs muntie trasemni ni petitru to say regional minister tie ni na mo we papa ni petitru to say kings mo brododo ahemfo mo brododo wasin se ni petitru o so obedi nsade akiri trasemni honorables papa obekona obi ayato abama no agada mamoa na ensamra sobodwani wanya abani nti woto tia ma wo nsa asamra man otuma brusa na wura firi ni fie kwan what I say enti some share na sere gana de na je den tia semini and na lolly station ba bia gana ha no ye tono nsa ye bia sport what I say enti accident bebrebe no afa ye nsa if you pa if you accident bebrebe no because nipa ni loadu nipa no ye loadu nipa na driver ni ho what ba ho enti yaba ganje ni sa ya ma no no twa half to twa no di destiny fananim obe traka na nimu a se de o ma move car na sia ya no so woni wakaka pao ye nduru fanchi na fanani so nyina no so akoto tena mro no what I say enti ade wa ko me pese mutieni tieniye wasin sani patitru sai obedin sadene achi na wanu na ni refiri mra wa hye na wanu na ni refiri mra wa no ankasa ahye na ne manihunufo nyina nsemani what I say no anane manihunufo nsemani fansade ma owi o se fansadene fama de wasai ibo besama wurahuni fo besama wurahuni manu no na ni refiri ni hia na wankai na man ye bio asemna ni o asemni ni sasa ntse yehuwa dansudifo no atrase hu se enipa wa wi ase pansa so ya se entene ye nyaalo wa mo nyensa ni anka nto se ye ya sore ne de ye wensa the person who tell me now be very careful amen tiasemni and we go to quotation bi Isaiah 5:11 Isaiah chapter 5 verse number 11 verse number 11 what's wonye wana wo so no patutu di insachiri obi anhwe ho won kasa nhyira no mo osi due bodu adome obi fo na be bodu ya ho won kasa nhyira no mo onue osi due wana wo sori anopatutu di insachiri wana sori anopa ahwehwe nsachira kwan wana wo siri pema ensa bo ani wo mo so anadwo ye no da get class ren saman sabo na se gutene benta ne mpinti wa ma din sankutre ne benta aba won sanom ase na egwade yo de wonhwe sa wan kan sura ho jema so amen bi Habakuk yo Habakuk 2:15 osi due ahanso montie osi due wa ma yonko no wan kase enhyira no wa woto nsam obi nom ono so wodome ho wan kase enhyira no wa woto mo obi nom osi due wa woto nsa o ma obi nom ennom eburu no hwi na ni birigum jema so amen do sakai Habakuk chapter 2 verse 15 osi due wa ma yonko no wa ma yonko anom wa woye wa woton wa woto mo obi nom wa wo bohu dawuro what you say onso wa ye pa Bible say due so wo ya wo hye enipa nom a o sei bohu dawuro presenters aye ya juma ni aye yo je me so amen ya juma ni aye Bible say ya juma pa so fu na person ya juma ba me fa ho bai then you know heaven ho da be wu na be je me so amen wa wo nom wa wo bohu dawuro what you say as a Christian no about traffic so and somewhere they are here you are not a Christian when you're part of Christians who
wi akobu nsam jam because wo sabone fo nsadene ti asemini wo se dua wo se dua bible yem na metroye wo jema so amepe amen Jeremiah 16:8 wo se nkon sanum fo fie wo se hweye na nsanum fo fie kura wa anya de ba wanko no ntrasi ni di no anu wo ntrasi ni di no bible Joel nso ka bi Joel chapter 1 verse 5 or so or say 15 bi ho am here me pese Joel 1:5 1:5 wo se mon sabofo munyane na munsu munyane wondam na munsu mon sanum nyina fo mon sanum fo nyina mo amunum nsanyina mun twajo nsamununti se watwa na frimanum jeme so amen atamudane awade ba hwe wo nyina num obi onom nsa bia enti na me ka se awade mfa nso ba ka cho sa hram gubi so na ba sene ko wadi ase me pese wa utiama no pai Joel nso na ka se yo babi so sin samono ene nsa se ni panti ase that's right ansamono ene nsa se ni panti ase panti ase ti ase mini ya Proverbs chapter Isaiah 5:25 no o kan sambi Isaiah chapter 5:25 verse number 25 wasi yenti awurade bu afuni man na otene se tia won otene se tia won abobo won ahina okay Isaiah chapter 5:22 Isaiah chapter 5 verse 22 wonye wasi dia ensanomu merima tele me da nsa dia me nom kura mumi o me na se minim dia ba me so me nom kura ya kam mama rensa me number 1 wasi dia ensanomu merima ne nsafremu ahoden ani asafremu ahodenfo Mountain you, so radical due. You. Is it blessing? A case. Obiano who can say you share one country. What you must swam per amen. Was you dear and some no marama? We are suffering what done for. Jamaso amen. Me pase, Obia what you mean in 10 years. What you must swam per amen. Joe, young code Deuteronomy. 32:33. Deuteronomy chapter 32 verse 33. 3. Was it one was it? Deuteronomy chapter 32 verse 33. Was it one say ochiasia bro? Was it one say ochiasia ne bro? Na hurutia bro no ye den. One san ochiasia ne bro. Ni hurutia bro no ye den. Ansana amuwie no. Bro no ochiasia. Ochiasia ano bro. Eni hurutia bro ni ano. Ani hurutia bro anotene o say the say akọ no contest ni duru na ho den ne tie no ani wo de ye pe ani ahuritia de ye pe okay jeme so amen o wa se na oka enso fiase bro o kan say o be ka say sofo wia dey say na akan Hosea 4 verse 11 Hosea chapter 4:11 verse number the person obi antie bi odi atra Canada na fa nsa ya tade dio iparensa Hosea chapter 4 verse 11 verse 11 o se adwamamo ene nsa mono esani panti ase destroys understanding adwamamo ensa mono esanti ase se ni pa bi sore na se rain some more on life be say omo ya chetan omo ya nipa adribia no ohwehwe se yo no wa kanya fana anso nkwasi asam no wakam sabuni bia zuba teacher ni opansa obro nkwala no rof papa si dem ana ni buafu teacher ni orensa no ohwe nkwala rof papa ya ana ni buafu tiasemini me pese wa utia me be very careful mental jemeso amen Daniel chapter 1 verse 8 Daniel 1:8 Daniel chapter 1 verse number 8 now Daniel born it trim say odemfa wo hini nuane ne nsa onnom ne muni ho fi enti wasre na safo hene pia Daniel wakati won say onfa wo hini duane ne nsa onnom ne nsa na nanom na ya bre ne bi ne nom muni ho fi da
nipa kronkron no wɔse wɔmfa nwune ho fi da enti obi a ɔrensa no nyame anim no gu fi wonyɛ righteous what I say nipa anim koraa no yɛmu na nka ntom nyame mepɛ sɛ wa wotia ma anɔpa yi be very serious mede ma no si na menim sɛ bɛboa wo tiɛ ne ye mentaa wɔ ɛne ɔtaa na metaa wɔ na mewɔ kra nkwagyeɛ ntia Isaiah bɛkasa me Isaiah 122 ɔbɛkasa bi Isaiah chapter 1 verse 22 verse number 22 Isaiah 1 verse number 22 wɔsɛ odwetɛ adane fi wɔsɛ odwetɛ adane fi wɔn sapa no so wɔde nsuo afrɛ mu wɔn sapa wɔde nsuo afrɛ mu wɔn sɛ de wɔsi aka no ɛnyɛ wɔdwen sɛ wɔn nom nsa wo ɛna yɛsu dane nsuo nsa wɔn nsa buru obi amuru obiara wɔn nsa buru obi amuru obiara ɛyɛ prophecy o yes jẹ́mi sọ amen mepẹ sẹ obi a wotie mi no tie ni yie ẹnna ọlọpàá yi ebi a wokọ Yehowa gyayin sanom ebi a wokọ Roman gyayin sanom ebi a woyɛ Anglican gyayin sanom ebi a wokọ Pentecost ansa yɛ fiadeɛ akyerɛ nyame fiadeɛ nyɛ wate aseɛ bia Guinness Goda apalatif ɛne Muscatara ne nyinaa nyɛ wate aseɛ ansa bia kontane alcohol ɛne fruit juice ɔmode alcohol ade ebi wɔ nom ɔmo se 10% ebi wɔ 15% donse ma ɔne bi wɔ hɔ a na yɛ alcohol ɛna wɔ mu wote aseɛ be very careful ɛnɛ bɔne abaa ma nɛ yɛde wi ɛyɛ tɔfe yɛde wi o yɛde ɛyɛ tɔfe wokɔtɔ di a ɛte sɛ de wanom wi wanwuro wokɔtɔ di a ɛte sɛ de wanom wi wanwuro obi kɔdi bi na dwene nyinaa nokorɛ paa ne ne biscuit no aba no kasɛm ne enti sɛ wɔnom yɛ ɔda a wobɛka sɛ mɛtɔ black and white wɔne bɛteɛ no wahye ɛsɛ wɔmo hye wɔmo kyekyere no ɔmɔ nom apolisifoɔ kye wo na medi me tɔfe nso ɛ polisi kye tɔfe wɔwia se nyansa polisi ne kyere tɔfe ɔnkye obi a ɔdi tɔfe mepɛ sɛ wo a wotia me no tie ne yie ɛnyɛ wo sɛyɛ na mepɛ o ɔnkwagyeɛ ɛnyɛ wo sɛyɛ mentaa wo awia ne asɛm no ma bi wo yɛ kurom jo atemfo ase papa no we nsa kɔdu mpampanso a ɔkɔwu tɔ nkokɔbua bi nkyɛn obi a nhunu ɔmo kɔ ne nkura awe ne hwene fa ɛne naso fa na saa wie yɛ wɔ yi so ɔkɔpia nyame anim na nyame busa nsa waso wɔ ya wadi aseɛ na accident ni wanya o ɛborɔ na ayɛ wo wɔn yɛ atɔ fie ɛborɔ na ayɛ ne saa no wadi aseɛ wonim sɛ aborɔfo ɔmo yɛ akɔhwifoɔ papa nti sɛ ɔto kɔ afiri ha kɔdu aborɔkye na se wobɛfa ɔmo life a wobɛba bɛyɛ useless wobɛba bɛyɛ useless nti asɛm ne ye nti mo a moato kwan no moma mo ani na hɔ monhwehwɛ nyame atira kwan momfa nsa nhyɛmu nipadua o wi zigrate nsaweɛ montwom ho gyeme so amen adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔtie ni obi a ɔnom dwɔto ni nkwagyeɛ obi a ɔhye wi ani nkwagyeɛ Isaiah 55 Isaiah 50 I think 65 verse 5 Isaiah chapter 65 verse number 5 verse number 5 obi nti wɔkasɛ twoho ɛnkame ho te se no awurade se me ho te kyɛn yenim ne wɔn a wɔn fi wɔn a awurade bɛka kyerɛ sɛ twoho ɛnkame no yɛ wɔn a ewusie firi wɔn hwinim wɔn a ewusie firi wɔn hwinim na ɔgya dare wɔn ano da biara George esiwano 65 verse 5 nyame na metwerɛ yɛ o na mankasa mfa hɔ nti mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wɔtie me ne wɔntie ne yie adan na wokare sika gye ade a ɛnya aduane ne wobrɛ so ade a ɛme
Isaiah 55 verse 2 no. The person who tell me no shall also. And now no pay mental. What you say amen. Amen. When you say Ephesians chapter 5 verse 18. What's a moransa? The sakasakaba. I can straight. A moransa. Na the sakasakaba. Yemu munyama. Nemo yama hum. A moransa. It means anom. The sakasakaba. You say amen. Amen. A moransa. And yet. At the sakasakaya diabe. Yes, you share for me one and abro. Yes, you share for me one and an abro. Sanyo. A foot in the mouth. Taxi driver was issue. Truck driver was issue. Obia, we are shoe shine boy. Obia, we are doing magazine. Electrician. Welder. What I say? Straighter. Fitter me. That was the magazine. Tiasemini. One more peja engine. Obi na bia ni shop o ana wo akogire na peja ono na peja no enhwe de wo ye na nya bi because the carpenter e me du botom. That's it. What you say so be so bobra fa nyonko pa na nya futupa. Amen. O so hie nyansa ye ka se bra sori a ye nyaw ye ka se bra sori a ye ntaw. Amen. What you say me sraw jahinsanum what you say papa bi bonyum o se jansanum na si wodan. Yes. And sanum ni kuri wodan. Bo danso kuru danso. What you say me pese me di manusi na ma de o tia me na anyuru kwatire se trosama ma kotu no mental Sons of Solomon 2:4 and 5 Solomon be kan sankayanom. Sons of Solomon chapter 2 verse 5 verse number 5 5 mo fa bobe abata tare mo wa me o se do sikano nka fa bobe abata tare bobe aba akọhọ nya de ben enim na mo fa anka ba nyojo me nka fa anka mu nsuo nso de makoma to sanka sha kan sapa awase no ya fanta ipa so mpio what as a fruit juice am so mo mpe emu o mele do so ya se fruit juice mo mele do ana nka wase no nso sei Ghana for fanta no ama se no o me de color flavor what as in sugar ye de begum they say yam fanka nyansa bio oh ma se no boni wife mama from America ba or the some drink me ba won ma to sanka na didem won no ma to sanka na didem ya nyama wi didem so Ghana adidem won no ma egu anu ma na wa do takra makura miamia what you say didem Ghana uchi anka kakra na kofa bi kakra susum Ghana dio na fam ya ma soro baba katre me o so so fuko ko manum bi da fantan so sa waka ho omo na aye ogo ye adwuma ho o so ya secretary o ye adwuma bi ho o so fo o ba to sia ya o ba fe asitira pa ye sum gumu no ni enum me pesa wa wo tia me na hwa bra boye amen o so yi ni abayo ni pa kakra bi na benya daje aka mu no kura kire wo what I say boni apeja boni adum pampan so ayi illegal aduru ba bia obi anka ho asem ya police boni what I say ma futu amede ma wona se jayi sanom ja ko hwibra jai masem jawi num ja ko kenum cigarette num jai yo what I say na mo ni nafam na bom pa so fra onyankopon awade be page wo sidi kron e na mo pai onyansani ntie ansanyo ansadene nya ansa ko ho won bia no enye e ka kire mu munya isanom na mo nante ye ntia Ghana footballers ye mo bo nko kire no enie wi ansa jot ama sani o manai wi ansa ama jot sani o manai na high what I say obi ti say ayi my way your friends Zidane awa ya Ramadi coach obetimi ya suggest ya sa bobo wanyini nsuo what I say obetimi ya suggest asa bobo ana hwe makeja my case hwe bi onenam what I say hwe bi onenam amele the boys here ya who so boys and say you say cha a masam what I say okaka
o me say na sofo we di on piasem na me piasem na ha den ko sese ma mudi na ma krokrom no me di nyame de sremo keniye what Ghana ha what's that time what Ghana ha ba bi aboboro koranye Jesse kura sha okura mfataw what you say wakati akura isen o say masem obi na watch allowance enya katua allowance eche wo coach sika wajimi say what you say obayere wo wa ko animu no o de ye masem we football our house e bobo kotoko se din kotoko ne dano so no wawie no ye masem ne gas ya fo okura phones fo ye masem ye yie bia wa yie what you say me sraw muntoto makwa yi me nua kɔrensani ade ate wo wunya wi adwen sakra wo ye metumi akatro ne se nyeba ye na ye wo wona wani ma ahoso you need to take Jesus Christ so far you are blessed and a boy erade show no nyo akese so tie ya fa wan tie nso a mentimi ntetero ensa ye musuo ensa ye nome nyame akase dua wa wonom nsa emedua ma no ama so nyame show onyo akese amen amen Kayasam, Yete, Maya Futupa, Maya Nimraya Uswe, Kayasam, and a Suyete, Ape Maya Futupa, Maya Nimraya Uso, Wanyamiakua, Kwasi, Daddy Yamin Shira, or some Pakania Kwasi, Yamiakua, Yamin Shira. Your daughter little don't dear, your take a mere sem no yaboa. And send be in touch with him, what a dear man in Koa. Ain't you Yamiakua, Quasi, Daddy can sell furniture and you. And a Sukayasam, a fee and tay, Namaya put to Pana and Nimraya also. Kayasam ye and tay, Maya put to Pama and Nimraya also. Asa pakani ya kwa siye Nadi nyami shira Mesi kaya sam Iyete Maya futupa Maya nimraya uswe Kaya sam Enasu iyete Ape maya futupa Maya nimraya uswe Mesi kaya sam Iyete Maya futupa Maya nimraya uswe Kaya sam Enasu iyete Ape maya futupa Maya nimraya uswe Mesi kaya sam Iyete, Maya Futupa, Maya Nimraya Uswe, Kayasam, and a Suyete, Ape Maya Futupa, Maya Nimraya Uso.